Baabi a menam biara wɔn kɔ. Okay. Sɛ basa na wɔde hu nso ato wɔn so. Mefiri hɔ pɛpɛpɛ na mekɔ Adanwoma ase. Ɛhɔ nso wɔkɔpam me. Mekɔɔ kuro bi, yɛfrɛ no Baman, nso wɔpam me. Okay. Mefiri hɔ na mebaa me papa kurom wɔ Asante Afigya ase. Ɛhɔ deɛ obiara mpam me sɛ maba me papa kurom. Wɔ ankasa wo kurom. Afei na nya mfam hyehyɛ hɔ ara kakrakra na meka kyerɛ sɛ menkɔ m'anim. Mebaa adwo so, mebɛdii 6 months. Adwosofoɔ pam me, Pentecostefoɔ no. Ne nyinaa na wonya members. Ah! Adwo so ne nipa na ɛtae. Ɔmo di w'akyi, yɛpam wo a ɔmo di w'akyi. Ɔmo di m'akyi saa. Firi hɔ na mesan baa Konongo. Konongo bɛdi 2 years. Na adwosofoɔ nyinaa ba. Nti me mpanyinfoɔ dii m'akyi ɛfiri Prestea, Adwo so ne baabiara Konongo, mfiri Konongo bɛpie Anyaa no, ɛnam obi da so wɔ asɔre mu. Ɔmo nkɔnya ne sisi ɛ. Nti ɛyɛ a wokɔ ha ne apam, wokɔ ha ne apam na wo report ma elder anaasɛ Mama kɔ ameyaw? report ama no. Yɛfiri mu. Ɛda me so ɔkaa saa pɛ, 6 days na ɔwuiɛ. Sɔfo mi aso Ɔhyɛ saa nkɔm yɛ 6 days. Sɔfo mi aso so ne yɛyi no afiri hɔ nso yɛ transfer no, yɛde kokofoɔ bi na ɔkɔ yɛ area head na yɛde sɔfo ware ba, nti ware na ɛsɔ bi mu. Nti mebɔɔ ware ma na ware sɛ, "Eric, ɔyɛ nim sɛ yɛasɔre mu saa na ti, nti hyɛ wo ho den wɔ Nyame mu." Mabrɛ papapapa. Mebɛɛ nya meyɛ crusade saa aha. Mefiri Kɔnɔgo no mankɔ anya ase nti meba Kaneshie Cluster of Schools, Kaneshie Market n'akyi hɔ. Hɔ na na mɛyɛ asɔre. Nti bi wɔ a menam ɔmo a ɔmo tontɔntɔn nam, fish inside hɔ no, mepirikyi saa de megaphone tuatua m'ano a na manya bɔɔdeɛ ne nam tire no bi na gye kɔlego na makɔ nom a na mawe biribi aduane adi. Nti me ne sɔfo bi na ɔyɛ evangelist, sɛ fɛn tɛpɛ na ne pirikyi. Mekɔhyɛ me ho speaker no deɛ nenam dwom pirikyi wiaa o. Correction koraa bɔ ɔma mi koraa mfa mfa kaa gye sɛ menante fi Ade wo Kaneshie nante. Makɔ Korle Bu. One day menam a obi bɔ m'aso mu sae hwɛ me hwe hɔ nti agya m'aso koraa mesɔre so, "Oh, sorry," na mesɛ ɛdɛ so, "Oh, wosɛ obi a mene no pɛ fɛn sɛ bɔ osu na meka so na wagye me sika." Ɔbɔ me ti Kaneshie, policefoɔ no sɔɔ mu. Wonam na ɔbɔ wɔ ha so. Bɔ me kɛkɛ. Ɛno nso so akyi mebrɛ yie nti meyɛ asɔre kakra na mabɛtɔn phones kakra wɔ Kaneshie. Ɛnna wɔn a wɔkyɛ wɔ Kaneshie, obi nim wo paa. Ae, obiara nim Kaneshie. Ɛkɔ abɔsoro kan akɔtontɔn bi na adeɛ fo mu saa. Nti mu no ara na meka kyerɛ wɔn sɛ saa na ɛteɛ deɛ a, hwehwɛ nea mɛyɛ. Nti one day na me move yɛ na mekɔ yɛ nya mekɔ yɛ nya mekɔ no na meyɛ asɔre wɔ class of schools mu wɔ Kaneshie. Nyɛ sɛ mɛyɛ bi abɛtwe ne mene sɛ da biara saa mene sosɔ candle na ɛsi so because light ni hɔ. Light ni hɔ. Nti na manya nipa bɛyɛ five bɔ mpɛ na maa ne bɛtoto kurom a ɔsɛ krakye bra. Nyame nsa wɔ so paa, yɛfrɛ me Kwabena Nsia, meyɛ akyem ni na mɛboa wo ama woapagya. Na mesɛ bɛda ase. Na ɔsɛ anɔpa paa ɛyɛ ahyia me. Nti anadwo no na ɔde ade bi saa bɛ wode mu hyehyɛ ne yɛnya nwoma, ɔde ade bi ma yɛfrɛ no Mobitel. Mobile money, mobile phone kɛseɛ paa yɛfrɛ Mobitel. Woyɛ ano abie mu sɛ ɛso. Wonya bi koraa wo sɛ yes, woyɛ ɔga. Woyɛ ɔga. Brand na oyi fi ne bag mu. Na oyi ne chip ne firi mu na ɔsɛ gye. Saa bɛ na MTN yɛfrɛ no Ariba. Okay, Ariba. Ɛno akyi ansa na ɛba Space. Aye. Aba efi Space yɛ ɛba bɛyɛ MTN. Wɔn yɛ me dɛ ɔsɛ ano papa ahyia me, nti ano papa na mehyia saa bɛ deɛ Ghana na ɔtɔn instruments yɛde yɛ asɔre na yɛfrɛ no Ade Cutlass. Ade Cutlass. Nti mehyia no ɔkyena Spark ɛwɔ Accra. De wɔ pɛpɛɛpɛ na ɔkɔtɔ hogya horns no four maa me. Ɔtotɔ totɔ nneɛma keka keka ho ɛno ara no. Ɛna ɔsɛ meankɔ faa kaa. Anwummerɛ no na ɔhyehyɛ crusade wɔ Anya. Na ɔyɛ sɔfo ana? Ɔnyɛ sɔfo, ɔsɛ Nyame na sɛ ɔmɛbɔ, ɔyɛ president contractor. Anwummerɛ no a ɔde horn speaker no bi sii kaa so kɔɛ, sɔfo bi abɛɛfɛ sɛ bɛrɛ fɛ mu Odiyifoɔ Ampɔnsa. Odiyifoɔ Ampɔnsa ba ahɔni didi mu a yɛto yɛ na na computer man ne mmaa koraa mɛka abɛsi so, yɛto yɛ na ɛhɔ nyinaa yɛ ma. Yɛ asɔre nifrafoɔ ne te ohunfin tutu a yɛ sɛ odiyifoɔ bi abɛɛnya o bɛɛnya o bɛɛnya o, yɛyɛ 3 days ebi na yɛnya akra 610. Anya hefa? Ɛnya Market. Ɛnya Market waa. Saa bɛ kɔto landguard panyin bi a na yɛfrɛ no Palace ɛwɔ Anya. Ɔka kyerɛ me sɛ ɔma me kwan ma menya asɔre, ɔne nnuro a wanya no wɔmma kwan. Na mete saa mate. Nti dɛ ɔyɛ ɔmo yɛbɛsɔ mu ma buo me yɛde boko buo m'akyi koboko wɔboɔ m'akyi, m'akyi nyinaa paapae. Wɔsɛ memfa mfiri wɔn so, mesɛ memfa mfiri wɔn. Yɛbɔ me bɔbɔ m'asom, sika twitwa me ha, nyɛ easy. Sika twitwa me papapapapa. Nti ɛno akyi. Ɔtuu kaa sɛ ne yere akɔ Togo no, polisifoɔ bi astɔpo no. Wɔn nso na wɔso a wɔkɔ akɔhyia no akɔbɔ polisifoɔ no, wɔkurakura tuo, wɔde nnuro akɔgye no, na ɔnya accident, wɔtetee koraa. Ah, wo na wobɔ mpaeɛ ma ɔnya? Ɛnyɛ me a. Sɛdeɛ ɔsɛ ɔde nsa ka Nyankopɔn ne nkosua na ɔde nsa ka ne ba biara bi te saa. Nti ɛno akyi na afei menya asase wɔ anya. Nti na odiyifoɔ akɔ wɔn so nam sɛ mɔnofo nipa ba bebree. One day nsuo tɔeɛ, nsuo bɛfaa me nkonnwa ne me nneɛma nyinaa. Awɔ anya. Anya sɛ hɔ yɛ water lodge area. Na ɛno ne nyinaa na ɛhyɛ wo den. Na ɛhyɛ me den. Na ɛdu baabi a Eh, na ɛkame ayɛ sɛ wabɛma bu. Na ɛhyɛ me den because menyaa good pastors a na Nyame nsa wɔ wɔn so a efi ne bɔne biara nni wɔn so. Nti wei nyinaa wabɛma mbu berɛ baako po. Maba mu ammu. Na menim sɛ bɔhyɛ a Nyame ahyɛ me no ɔde me bɛdu bɔhyɛ no. Because sɛ Nyame wafrɛ me, mekɔ ha ne apamo me, mekɔ ha ne meba ha nso a yɛabɛbo me na yɛde sekan twitwa me. Na mesu gu me mu sɛ Awurade na adɛn na ɛyɛ a na mate nne wɔ Nyame mu sɛ menim deɛ mede wo fam, mebɛn wo. Nti na mewɔ anidaso wɔ Nyame mu. Nti one day mewɔ hɔ nom aa na biribi yɛ me sɛ memmra nti meba na m'Atiko. Sɛ me ne Atiko junction school bi yɛfrɛ no Happy Home School. Papa bi abɔ structure bi wɔ hɔ saa ɛwɔ hɔ sisi a mene kasa. Bi hu man no sɛ meyɛ asɔre one day bi a those days no bɛgye me eh, 10 cedis ɛne sika mu 10 cedis ɛne sika paa. Yɛhae me mfie mmienu. Nti wɔ mu ara saa bɛ no manya nipa kakra wɔn mu fɛ nya no wɔn aba. Ɛnyɛ nipa kakraa bɛyɛ nipa bɛyɛ 70. Okay. Meyɛ asɔre wɔ ade mu sɛ sukuufoɔ ne polisifoɔ aba hɔ sɛ mayɛ dede wɔ asɔre hɔ. Yɛbɛkyee me pɛpɛɛpɛ na yɛde me kɔkɔ tum. Sɛ wayɛ dede. Ɔdɔ kɔ me dan mu 2 weeks. Ada sɛ sɛ ɔyɛ ne Sunday anaa ɔyɛ dabɛn? Me na meyɛ asɔre ɛpenada anɔpa. Okay. Ɛne kwasiara anɔpa. Sɛ mekɔ na mensu mfidie kɔsi nsuo de mfidie nyinaa kɔ. Sɛ na sɔfo bi wɔ hɔ na ɛwowɔ ho ma ɛbɛkyee me. Nti sɔfo ba bɛ bailee me after 2 weeks no yɛ sɔfo Kum Chacha. Sɔfo Kum Chacha. Ɛna ɔba bɛyii me. Na onim wo deda anaasɛ? Yɛn nyinaa ne yɛ namfoɔ. Okay. Kɔ me ba Accra na ɔno nso firi Nkokɔ na ɔno wɔ Nkokɔ na ɔno nso aba. Nti ɔba bɛhyiaa me ɔkyekyee me werɛ. Nti Kum Chacha ne fie na ɔte Sakama ha bi wɔ ne akɔ ne akɔ na aduane ne adi. Nti ante ne Kum Chacha so ne daa me hɔ so hyeeɛ. Na me so saa berɛ na me so Nyame de masie nsɛ me so manya baabi wɔ Sootum Abrɔsai flat na ɛwɔ mu 6. Nti me fa ne sɔfo wɔ Shegbe kum kyakya ɔwɔ bu adeɛ ɔmo ba ne ɛyɛ aduane ne yɛdi yɛsisi nneɛma kama yɛn nyinaa da area baako te fie baako mu kakra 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 saa na kum de nyaa baabi na ɔnso ɛtu kɔɔyɛ nti kum kyakya deɛ ɔne me te se nti ɛfiri ɛno nso so akyi no ɛna afei mekɔfa ɔbaa bi sɛ mene ne bɛware ɛɛ sɛ na ɔbaa no nyɛ ana me sister wambɔ ho mpaeɛ saa bɛ mammɔ Sɔfo paa. Yɛfrɛ no Rosie. Sɛ saa bɛ no ma I was disturbed. I just considered the outward appearance of her. Okay. Yɛfrɛ no Rosie fɛfɛɛfɛ tuntum tirinwi. Nti me sister na ɔwɔ nya kwan kɔ France because Nyame pagya Nyame bie kwan. Nti nneɛma a watwe fi France aba gu me deɛ mu nyinaa wɔ so otum no. Mese mekɔyɛ all night ama sɔfo aprɛko my daughter. Oh, Orion cinema. Ah, mebɛɛ no ɔbaa no de kaa bɛsi waskata no nyinaa de kɔ. Ɛbɛsi na yɛn ho ɔbaa no. Wasesa nneɛma no de kɔ. Me sister nneɛma no ɛma me ne me sister ntam sɛe. Na ɔware nana na ɔware. Na me ne nana teɛ. Okay. But no bɛyɛ 2 years ne obiara nim sɛ ɔyɛ ɔbaa nti wɔde kaa no kɔsi wɔsesa nneɛma no. Efiɔfoɔ no anyɛ saa. Okay. Ɔde kɔe. God being so good, yɛbɔ mpaeɛ 32 days yɛfrɛ sɛ na nso ne dan mu nneɛma nyinaa so ahye. Wow. Ɛhɔ na afei kakrakra ma wɔ nti one day na happy home foɔ nso bɛtuu me firi baabi a meyɛ asɔre na agya dan yaa. Agya dan. Ɔno nso asɔre da ɔde maa me kɔɔ mu sɛ wɔn asɔre agu. Okay. Ɔhwɛɛ mu a ɔdane maa me kɔsia da ne fia da ne bena da. Ɔhwɛɛ yɛ a mɛyɛ a nnipa ɛba no a ah! Ɛhɔ ara na ɔpam me firi asɔredan mu hɔ. Adɛn nti? Nnipa reba. Sɛ nnipa reba, saa bɛ na ne deɛ no agu. Nti makɔgyina asɔredan na meyɛ nnipa reba deɛ na ɛsɛ sɛ ɔpam me na ɔgye members na ɔpam me firi hɔ. Ɛna ɔnan nso kyerɛ members no sɛ ɛɛ mentumi nyɛ asɔre bio, hɔ na ɛyɛ ne dea. Mankasa nti hɔ de kum kyakya. Aha wo. Ɛha me paa kum kyakya sɛ wɔsɔ nyɛ hwee. Sɛ agya da a pam wo a Awurade de wo bɛsi because agya no aso yɛ akɔda because na ɔdi Upper Life akyi nti ano Upper Life gyaa no asɔre ma nti Upper Life kɔ Israel kɔyɛ asɔre ɔbaeɛ na agya dan faa ho ɛfa asɔre ɛfa asɔre no ɛde tii ne ɛsɛ na ɔno nso n'adwene yɛ ne sɛ wo nso bɛyɛ nea ɔno nso de ayɛ obi bi okay nti me deɛ sɛ mede m'asɔre na nam na wama m'asɔre da because wo deɛ na gu na de w'asɔre da na ma me because wɔyɛ ketewa. Ɔbɛyɛ adwuma no ɔyɛ ketewa mfa sɛ ɔyɛ me nana koraa ɛwɔ mu. Nti fine sɛ akɔba saa no sɛ sɛ ya mapam ɛnyɛ hwee nti no mayɛ stranded kum kyakya sɛ ɛnyɛ hwee. Kum kyakya de me tena ne fie 3 months. Wow. Ɔna ne tɔ aduane ɔkɔ pikyi wɔ kurom a na yɛ nyinaa kɔ yɛnyɛ aduane ne yɛdi. Still na ayɛ asɔre. Meyɛ asɔre nanso obi wɔ ha na wafrɛ me. Ah, Sɛ menya baabi nyɛ nti obi wɔ ha na wafrɛ me akɔ ne fie akɔbɔ mpaeɛ. Kum kyakya sɛ Awurade bɛpagya wo ama no yɛ w'atamfo nyinaa ne wuo. Metwerɛ saa ade no de too hɔ. Nti meyɛɛ dinn wɔ hɔnom one day ara na meresu Benz bi, Barracuda Benz. Na ma gauge no nyɛ adwuma na petrol no asa. Okay. Nti meduu Mallam Junction, saa bɛ no nyii kwaa yi o. Okay. Petrol asa kaa de pɛɛpɛɛpɛ, meyɛ sɛ maa bi firi mu asie. Ɔsɛ wonim me so daabi, wɔsɛ meyɛ agent, yɛfrɛ me Ɔfayaw. Na me ne me yere baa wɔ hɔ wɔ abere a woanyaa no bɛsrɛɛ Nyankopɔn hɔ a wowɔ yɛnya ntaafoɔ mmienu. Yɛahwehwɛ wo saa yɛhu Sɔfo, kaa wei na mesɛ mekɛ na ɔsɛ spake, mesɛ mene sika tɔ petrol, tɔ petrol gu mu yɛ spake. Ɔsɛ me yɛnkɔ nkɔgya me baabi. Yano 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 aa ɛne ha saa bɛ na ha yɛ wura nko aa. Ɛne ha. Ɛne ha. Oglobo Manchester ɛne ha. Saa bɛ ba ne wura nko aa ebe hu sɛ fie baako pɛ deɛ wɔma sɔ da akyi pɛ ne ne si ya. Wɔgya junction wɔbɛnyina wura nko ara na yɛkɔ obi gu kuro no mu ana kuro kakraa bi na yɛbɛhu wɔn amusie no nti wɔyɛ na ɔde me faa no ɔsɛ fie wei mu obi de ahyɛ me nsa sɛ mentɔn nanso yɛnya ntɔn nti bɛtena mu sɛ bɛ na mafiri kum kyakya wɔ meda me kaa mu madwene mada kaa mu na ɔsɛ papa mesuro ɔsɛ bra na ɛyɛ two bedroom self contained nti ɔde me bɛtena mu ara na ɔsɛ ha pɛ sɛ ɔyɛ asɔre metwitwa nnua wɔ hɔ nti meyɛ sɛ metwitwa nnua mo sɛ mɛ bi twa me fɛ no kwaa me na ɔsɛ ɛwɔ yɛ dɛ na sɛ meyɛ sɔfo na ɔsɛ mbɛka wo ho ama yɛayɛ asɔre ɔyɛ nkrani adeɛ kyɛ na ɔkɔ sesa nkrafoɔ 30 baeɛ wow ɛsii canopy yɛ yɛ na obi agugu na ɔtumi sɔre ɛno ara pɛpɛpɛ na asɔre na yɛ asɔre nti ɛdidi mu ara na mepikyi pikyi Saa berɛ no na Asɛmpa FM aba ama Joy FM nom asefoɔ. Nti na madamfo paa ne Reverend Osu Ansa. Okay. Wɔfa me na makɔ preach no ma yɛn wɔn nso aboa me paa Nyame nhyira no. Amen. Nti wɔn de me wɔ hɔnom a ɛna wɔn sɛ Peace FM foɔ frɛ. Ɛsɛ abɛn 1999 na wɔabie Peace FM. Na wɔn nso deɛ ɛsɛ mmɛ den ɛsɛ bɛ. Na kyerɛ sɛ wɔate wo nka anaa? Wɔate me nka. Ne saa bere so President Kufuor no nso ɔrepere sɛ ɔba abɛyɛ president. Okay. Nti na ɔyɛ campaign. Saa bere na NDC na ɛte so Lawrence. Nti mefii sɛ bi agya yɛbɛkye me. Mm. Di me kaa mekɔɔyɛ. Du a Peace FM foɔ sɛ despite sɛ yɛma wo airtime. Ei! Okay. Mede airtime. Na yɛ meme da ahomakye 4:30 to 5. Nti me first preaching me preaching yɛ Oyiedie nyɛ nipa fɛ. Mepikyi wieɛ a mebaeɛ na afei nipa egu anim ɔboro 2000. Oyiedie nyɛ nipa fɛ. Nipa fɛ. Fɛ deɛ yei! Nipa na egu hɔ. Kɔmputa ma apagya awie. Saa bɛ no mede odiyifoɔ ampɔnsa na ɛwɔ na mebɛkyerɛ wo. Nti one day, yɛ asɔre na amanfoɔ kyɛ me ntoma ebi kyɛ me cars kyɛ one day mewɔ no waa. So na ɔte fie na papa no de maa wo no papa no one day mu hɔ na papa no bɛ no ɔsɛ efie wura no to ɔpɛ so ɔtɔn fie no nti bɛtɔ nam sɛ mɛtɔ sɛi ɔsɛ 600 million those days sɛ sika paa okay na ɔsɛ mɛma no 5 ɔsɛ fa bra mewura adan mu sei Mese mekɔyi sika ma ebi yɛfrɛ no Nana Kɛse. Ɔgyina anan mu na ɔsan check ɔde tua fie no. Ɛna maame te mu sisi. Te sɛ na ɛnyɛ wo sika koraa. Nti hɔ na na me maame wɔ, hɔ na na mewɔ na mekɔfa maame no firi Kumasi baeɛ. Kɔfa me nuanom abusuafoɔ firi Kumasi baeɛ. Nti mefa me maame ma no, wei ba kakra, wei ba kakra, wei ba kakra, wei ba kakra na ɔbaeɛ. Okay. Nti ɛno mu ɛna ɔbaa yi a na me ne no te a mekɔfaa no yi. Akyire no ɔyɛ sɛ ɔbɛpa kyɛw nam sɛ daabi ɛnyɛ adwuma da kɔ nti ɛdidi mu aa one day na president Kufuor aba abɛyɛ president na ɔmo yɛto nsa frɛ me sɛ ɔpɛ sɛ ɔyɛ dɛ meyɛ ne sɔfo na ɛno yɛ preaching na ɔte ɔte preaching na ɔte yɛ na ho sɛ na mefa dɛm mekɔ lie oh okay mekɔ alive worship no ma pɔ sɛ abɛde Jody yi aba hɔ Nti meto pono so sɛ ah kɔ na Kufuor so President Kufuor na ɔpɛ Adameku asɛm paa nti ne pɛn so ɔma no award. President Kufuor so ɔpɛ m'asɛm na ɔtam me. Nti President Kufuor bɛdi adeɛ no country bi a ɔkɔɔ so wɔ wiase biara wɔde me a mete yɛ kɔɛ. Sɛ kwan baabi a ni hɔ a na ɔnkɔ ɔnkɔ a ɔnka. Baabi a ni hɔ no sɛ ne sɔfoɔ no me. Nti ɔkɔ Sunday na wogya wo pulpit no ma hɔ. Megya pulpit no ma m'asɔfoɔ a na wɔdi m'akyi. Kyerɛ sɛ wobɛnya asɔfofoɔ kɔ mu di Yes, w'akyi. m'asɔfo nketewa baako na na ɔte ya tenten gwan na ɔte adadeɛ. Nye nya asɔfo sɔfo ɛyɛ ka nsɛe ɛ ɛ ɛ ɛ Paul enya ɛ ɛ ɛga dadeɛ enya asɔfo Dan enya asɔfo bebrebe. Ɔde me kɔ Gabon, ɔde me kɔ US, wiase baabi biara President Kufuor mete nso a na masɔre. Okay. Ɛnna ɛma wobɛ join ne eh, New Patriotic Party no. Yes. Saa bɛ na ma join New Patriotic New Patriotic Party na ma join dadaada. Okay. But na menya nyɛ famous nti edidi mu a ɛna one day wɔ hɔnom ara na menya akɔ. Sɔfo bi se mede Pastor Ita Dominic na mekasa firi ɛyɛ ɛɛ Nigeria, Lagos State. Mepɛ sɛ me invite wo ɛba. Na me sɛ ɔmmra. Nti ɔfa plane ɔbaa Ghana. Ɔbaeɛ ɔbɛhwɛɛ m'asɔre no wɔ ha. Hwɛ m'adwuma sɛ ɔse no, I will get you connected to Nigeria. Me sɛ mate, ɔyɛ paper biribi apa. Ɔyɛ mekɔdii 2 weeks ɛwɔ Ikeja, Allen Avenue. Mekɔ no asɔre yɛ nipa yɛ 70. Mekɔdii 2 weeks meba no okura nipa 3005. Wow. Mesi deɛ bɔbɔ sa connect me to US. Connect me to US, Florida. Nti Florida a mekɔɔ yɛ a meyɛ nyame adwuma no, mefiri hɔ a na mabɔ ne din, mahyɛ no nkɔm, mayɛ se, mayɛ se. Ne buroni baako sɔre so no. I've seen so many prophets in my country, but yours looks different. You prophesy like computer is revealing everything to you. Ɛna ɛde computer man so. Nti Ghanafoɔ de, ee sɔfo bi abɛfa no computer man, ɔmo de But no signal nim no. sɛ yɛ sɔfo ampɔnsa. Yeah, wɔn de signal no ma Peace FM. Na wɔn sɛ yɛ sɔfo no no. Computer man, computer man, computer man. Ti mu ara ma mi efie kwan do soso ɛfa mi ɛka ho ɛne mi mu. Okay. Yɛnkɔ o reactions wɔ social media so. Ɛno nso challenge te sɛn because asɛ day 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 in day out no wɔ yɛnkɔ asɔfofoɔ no bi ah na wɔyɛ ɔsɔfo ofiri nyame asɛ de bia no ɔda social media. Ɛna yɛ ana yɛ ama mi di atɛm no. Sɔfodie mu saa na teɛ.